ubenya aniji munsem ubenya enyumpana kakuma ubenya yamaimu amanyosem ubenya osumpa dibra ubenya nina ubenya SOMPA TV yabana papini su SOMPA die ema kefia pa Bite Cassiabo Ebra and Asway. Omada Shema Munina Muajo, Ebra was so Sacassiaba, a more sham never gentle how my gun and you yourself and Ababiano, Yadani Chure Edaba Somoshan and Sway. Sacassiaba for SOMPA 106.5, Accra, Ebefa and Crabata Wodoa, Echo my gun and Hoshia, a Fay Information Centers, Bobo Bess, Wahania Diosanum, one was over Facassiabo at Wapati, Nagana the Shanum at Tibi, SOMPA 93.1, Ewa Santa Mantem Copo Mase, Woko Paris, France, which memo than for radio, oh, Afei Takwaya SOMPA 101.1, Takwati, SOMPA 103.3, Tachimano, what you take as your boy be our SOMPA 106.1, and a Sunyania 98.9. I'm more Fisa SOMPA 90.7, Young Kranza, Doma 101.3 at Mankasim, Aya Kingdom 106.1. Afei would do quad and a Swanaya Sachi, but SOMPA FM over to me a take as your boy be a honum. Kaneshamba radio and so our Kaneshi, one more Africa Siboya Doma 100.7 yet dem our honor and yasam ketoma cra. Yadamo live. And then my Facebook on so and yasam ketua eswashi and I say eswaya shepa. I SOMPA 106.5 Accra. SOMPA 106.5 Accra. YouTube no so yadenam so woko on mo abenyaye. Yero Prince atabwa tianda romanti ukwa ba front and video no so a ayaboshim www.sompaonline.com wobenya yansema wodoya yede ba no ne don twa ne mu na wakinkan ansem wodoya yede brewo ene anumre no shanan so an satai reba mesha watom asoya sene malaria fever dro wono mato wontumi ne di time reba mesha ene betom aboa wo afei Pepsodent cavity fighter toothpaste so ye kanfo adiama say Pepsodent de wonya bia wawie kura wose do the two wo twere wo sia no pa no wo twere na numere na ne yoma nyina akoyie ede ama medimafo aba center ne Dr. Time da so doctor say wodem no na ana ye na de enti hyase na ne won mo eni enkomo me amene wode ahia ene numere yi midin ene AKOSUA AGYEIWAAH KODIE Boatin afei ensam no yanjebre na yenchechum abuso yeshan sam no se ade afin kramante mu ye na aya o maya nim sam dada se okoye dwa hodo no mu a ensiesie mapa asase ya ekoso ehoro ya bia ya wodo a ese fatase ma dwerifo ma ene mema wom kokodi dwa no ehoro no na ba mu mpanyifo won ma hyase se won mo tebrade hye binum ade wo mu kɔ ena no ada ye bo amane afri sunwane ena febrekum ene fafra mu a eho so won mo allocate ade hye no ma won mo di dwa wo hon mu nyina ade wo makwa kope ba fratena na honum no mkotena ye no kwasem ene se nsuo to a enyasem keto makura na nsuo no to ayiri na fa wo manfo no enuoma dodo no a na kyese asese won mo na no ada abai kwache panyina wosi adehye no na mu honum no erebetu dwatro se enche wo mo hwa yensiese mapa ade afa ho na ena yete se wo ye kyere sonko akoso ewo enkramantemu na we no wo ma ko jabo ye den ye yenko na nyasem keto ma wo ti wo mu gumwo ne nyina na ayese adwodefo ma no mema wo mu didwa ewo 31 December makola market wonom no ano AMB ho ye no ewo nkramantemu na te wo mu gumu a
wɔn kyerɛ sɛ yɛn wana sɛ na ame ɛne na mampanyina tena yɛ ɛwɔ na sɛ bio wɔn kɔ akɔdi dwa ne nyina no yɛ sɛ asɛ mpanyinfoɔ pɛ sɛ wɔn ano aduane ɛbɔ wɔn a Accra Metropolitan Assembly AMA wɔn ahyɛ aseɛ tutu wɔn na baabi a wɔn tu wɔn duo mafiri duo makɔ akɔtena no ɛnya deɛ wɔn bɔdwo so nti wɔn ma wɔn nneɛma nyinaa so wɔn nkyɛnsee ne yadeɛ ɛne Jubilee House ɛwɔ nom de akɔ akɔpie sɛ Ghana mampanyin yɛ Roger Dramani Mahama asɛm yi wɔnkyɛ yɛ a wɔn kɔ akɔsɛ no sɛ wɔate nso deɛ a ɛne no naboboa no ɛne wɔn kɔ akɔdi dwa asɛm ne ban na kyɛ sɛ ano akɔ akɔyɛ den ɛne yɛ nyan sɛ wɔmanfoɔ bɛtumi atena no na wɔn mɔte asɛm no saa na ɔwura Brikran Ebenezer wɔno ɛna panyin paa yɛ adwadifoɔ maa na mɛmɛ yi wɔde wɔn mɔ ne mu ɛnante yɛ kɔ Jubilee House abankɛseɛ mu wɔn so mpaa ma ne bɔ ni ɔpɔn kyekyeku ahwehwɛ nkɔmɔ na asɛm wɔ kan yɛ mama enti ɛne de sɛ ya famra kwanso ɛne yɛde asɛm no kɔndan ɔmampani ɛno ɔmo ka no sɛ petition enti yɛne apresifoɔ no adwene ho ɛkɛsie so sɛ yɛde petition kɔde a ɛne dede bi lesi sɛ ha koraa no wɔn abra didi wɔn abra didi enti no petition no ne adesɛm titiri paa ne yɛde kɔ a na kyerɛ sɛ aseɛ ne sɛ wɔn sie ntu anim yɛ ebi a wɔn de ama yɛ nso ɛna afei nso wɔn nkyerɛ baabi a yɛtu a yɛkɔ ne akɔ akɔtɔn yɛn nneɛma nipa dodoɔ yɛka yɛ wɔ 254 ahanu ne aduonum na a ebi atena ha mfie aduana ne koraa menkyerɛ ha koraa 22 mfie aduonum ne yɛn nti ne yɛgye de sɛ kwan yɛ wɔn de ɛfa so no ɛnyɛ ne kwan no yɛatwe asɛm yi ɛwɔ kɔɔto a ho asɛm nsiiɛ na ano yɛ baeɛ a yɛbɛhwehwɛ binom ka ne ebisa ase a ɛnyɛ electricity fo na AMA fo na wɔn ne yɛ atwi wɔn na asoma se ɛmɛhwehwɛ nkanea no ebisa yɛ hwehwɛ ya ne ho nipa ko adeɛ saa kye yɛbɛba na kyɛ sɛ wɔn ade nkyɛnse abɛbura ma ne nyinaa kyerɛ sɛ kɔɔto asio nsiiɛ nti ne adwene ho asie sɛ yɛde ho petition bɛkɔ akɔma ɛma mpanin ɛno nɛnɛ yɛbaeɛ a yɛboa yɛn ho ano a ɔhunu kɔ gyan yɛ asɛm ketewa yɛdo bases mmienu ɛna kɔɔyɛ a yɛde petition akɔakɔma mpanin kɔɔto asɛm ɛda so wɔ hɔ ne wɔkase yɛnsiiɛ na yɛ asɛm ɛda kɔɔto a ne sɛ ebi na wɔn de ama yɛsie ntuo no sa deɛ ɛtɔ so mmienu baabi a wɔn de kɔ a yɛfiri tukɔtena hɔ no ɛbɛba no ɛno deɛ maa wɔn nkyerɛ sɛ ha anaasɛ ha ɛna wɔn nkɔnkɔtɔn wɔn anim nipa 254 yɛ stores akɛse a ɛwɔ ha yi ebi tɔn anwa ebi tɔn ɔmɔ ebi tɔn nneɛma akɛse aho kɔɔku distributor yi aha the whole ayi Accra ha ɔno na kyerɛ sɛ emu kɛseɛ paa no nti kɔɔto asɛm no ntwaeɛ a na afei deɛ mo nso mo baeɛ a mo de kanea dundum ɛne yɛ fɛn sɛ ɛne mo abɛbra mo ha sɛ ɛma yɛnni dwane no no ɛbɛpam yamea yɛkorɔfoɔ no bɛfu yie paa nti wɔn baeɛ no bɛsum ɛbaa no guiɛ ɛne nnɛ yɛadwene ho sɛ yɛde bɛkɔ akɔma ɔmampɛ nti petition no yɛde kɔɛ n'aseɛ no kɔɔto asɛm no nsiiɛ but nneɛma a wɔyɛ no kyerɛ sɛ kwan biara so no wɔn mu tuɛ a wɔn nkyerɛ baabi ko a yɛnkɔ efiri January bɛti saa March yɛde sika kɔ so yɛkɔtua rent a ɔmo sɛ yɛnye ne nyinaa ne sɛ kabɔ sɛ mmiɛnsa bɛso no na kyerɛ sɛ wontua adeɛ a ɛne etu ɛne ɛnyɛ kɔɔto bio enti yɛkɔka kyerɛ kɔɔto na kɔɔto sɛ a yɛmfa mmra ne yɛmfa na bɛtwe nti ɛno nso yɛde ho krataa akɔto kɔɔto a ɛne sika no akɔto a yɛtwɛn sɛ kɔɔto bɛma yɛkwa ne yɛtua ma kɔɔto nti ɛne wɔntumi mpagya asɛm bi yɛntia yɛ sɛ bosome soe anaa bosome mmiɛnsa yɛntua asɛm no ɛnyɛ dɛ nyade wei aya yɛwura Ebenezer Brikran ne yɛte ne nka no wɔno na panyi paa yɛ adwadifoɔ maa no mɛma wɔn wɔ 31 December makola market wɔnom no AMB wɔdi wɔnom anim nti na ɛnya asɛm ketewa makora ate a wɔte wɔn kora wɔbɔ kɔgya mu ti wɔde kɔgya no asan so ahyɛ kyɛ ɛna wɔde bia ahyɛ atade a wɔde ɛte wɔ kyerɛ sɛ n'ani abere paa nya asɛm ketewa ma na wɔka na wɔde akyerɛ Ghana ban sɛ asɛm no a AMFoɔ ne wɔn mo kan saa no ɛnya de a ɛdɛ yɛ wɔ sɛ wɔn mo agye tumu na ɛno akyi no wɔpanyi paa no san so koto srɛyɛ yɛ wɔsrɛ sɛ wɔde wɔbɛsrɛ paa eduruma bi a ayɛ na abɛn mo mpanyinfoɔ mo mfom ani nto kakra sɛ adwadifoɔ maa no mɛmɛ yi wɔn mo a betumi ayɛ mo maame ne papa nom afei wuyi no kura to nkyɛn a yɛ wɔ bi mu wɔ hɔ nom a sɛ wɔpam wɔn mu a wɔn ano aduane no abɔ wɔn awia ne sa ɛnya de a wɔsɔre afiri baabi a wɔte no no asa akɔkɔnya baabi foforɔ atene biem so wɔkɔ akɔyɛ adwuma ne sa ne
ntine se koba ne se no aya mpanyifo momfo mo ninto na mo hwesa ne be ya nneoma ba ko mienu bi won mo betumi ayaboa na wo mo asempo no mo fie no kwa animu no mo betumi anya baabi pa ama won ma tena wo maso mbadwu wo mo adwadie beba na wo mo betumi aheha wo mo a enkeye na mo no se pa se putupurumuo mo fiti preko pa na mabasa yeyi mo firi baabi amote baabi amokɔ nso mu ni mu de ekoba no sa no na no ya yeden ede ama wo no mo yankwa wo no so na yene ama no boni a woto yankra firi nkramante mu na na opon checheku enkotwetwe enkomo na na madwoai to copy a tone press yo ayanhwai sayan sabaka na na opon checheku ewa ahoma no so na yene no eni enkomo na yewra Ebeneza brinkran ne nsam wo no wa mana so hono mo ebra na wokoto asere Ghana ban no yo yankwai na yene opon ni nkomo hello opon opon wotemen ka madwoai so mame mo ana sane adwadifo ma na mema keka wo mo ho na wo nante ya ko Jubilee House na won mokoto asere mpanyimfo se de akeka kona no woden baabi ayetu wo mo sade wo makwa tena nya de ya wo mo bodwo so no ekosi sei na won mo nkyerechire mu no mo se ya ba wo mama ne na ayo mo nifa so ana ya nka nkyere wo mo se ye de wo mo kwa tena baabi foforo kra mama mi da se no krenie ene eye baabi a eye Agyeifo ako eye nkan. Yaye. Makwani abayi ba ye omuhwe ne ne bia. Eye abayi efo bia wapa ho. Enkan no sei. Bido. Ojume bia no mani. What is eye te ye ene ewa yeah, yes, what's menka? Ensuo na gugu ntime ho se ahoma no enhyada enim waye na so yasa de wo ko obenkum so kakra na me se mete won kan yi a. Ai eye kasa na mehwe. Me that. Mo edam. Enti ne na me fa kire nyina ne se. Agyeifo ye wo eye makola 31st market bia ho no na omode eye omo hawo etintinkum krata so a omode kopie mu ewo eye mampani excellent era John Dramani Mahama na tena kese a ewo kanda ensem ni mu nsem enyina no eye dia na emu nsem ni mu bi nso de nokure nie emu wa eche akoso Japan manyom na omo hawo na ne say agedi bia yi a enne ehun aba asem yi a omni AMA echi agedi bia omo tena ho no mu etidwa ebinum atena ho beye infishie duro no ene etire ebinum hie bia san ne etire omo chese eden a esi ho no mu omo treni agedi bia yi omo di dwa wo yi mami edan no ho 724 ni kwato afa ena ebio edan ni sompokura no wo tani aye na ewo mu so baye nsache o mu kura enye di menum ye yi sene eme wo pese wo mu yo no na omo wo hon mo nka bi hyemu omo konko sha ye de eye afa eye bia ye market nzom ye ke omo cha wo nyina hia ejeri fo se na edie na ekoso yi omo popin eye AM mpanifo a wo mo kire se mpanifo pa ke se omo free dan ni no ana egedi bia ho no mo fi ho no mo ba be sino aba ku die di ye se no eye story building eni bi no mo ba be die egedi fo kire se na okay o de anya hye mama ye bre be fra omo se me ka tom so mo bosume baako am se na bosume baako de akoya te 7 obrempong birthday ebe ya idi se sa ne tie dia anka yenhye na onhunya bibi mfa homa omo asem no ye meko menko saa ne nam so ne asem ya ye ka wase maame e wasem bibia akoto pokura no ekusu echen e depot na wahye no wadi asem no afei modern chance ya ba be wo no mu ni nyina ene kweja line eche se asem no kokota ye di wie ye mu asem no
eba ni sen na moa mo sanso e de nkenchiri e de be ni de fo to sen ye sen mo to mo ntia se ene ni o keka nyema ni yi nchen no esi ho no ma ma me ni etwe de fo ni ayo mo ya krampo ni se wo mo ti bia yo mo di dei afa de mo ko ya yi fo ya ba mi tete mo nkanya mo na de so mo na ni nkania ana mo se omo fani LCD no omo se tumi no FAME eno so mo ntia se nto mo ese ne asemdi bia no esifa ko ne se ne AMFo ene omo ye na se de omo no omo fie ko anim e pa so mo ni AME gina abo eye azuma ene eye oba pamia ansha na azuma kwakwo bu no ise ne sa na be ye de ne omo hwe na omo nkoka asem ni bi enfama mpanifo eno ne nam so ne omo si omudwem ebo modembo mpempe akoko piemu ewo eye mampani atena kete wo ye kanda nokrenie omo koyam koko piemu hon ne so no anamu sini pie ba be den kata no nokrenie wo omo na de omo kokoshe akoko ani no eno ofo omo kasa wo sabi mpani kasa mu eno ka kem sei adwobrɛwo omo nkoma kuma ntom yem eni menim ana sempempe de mampani wo ne wo eni to oba pe obesanso ne omo kasa afa won na so mahye ensem no emu nsem pote se ne tifate na so hwehwe mu ana se ko na kokoto din a ene se ne te bia no egedifo beda so atena ba bi omu do mu dwa na sankonko basa na ebi omu so oki chinchina chesi ebe yu mefu won ma yi omu fi on me do mbeko ba bi a egedifo na nkasa kuma ebeto ye na bo me kakra ansa na ebeja wa mu akono we ye wo mu okwan ne ho no ana yetu wo mafiri wa na se wo mo dwana nkasemu no ma me da se wo se 31st market no mu amuni makola yie no ebe eye fire service wo no no eko no wo nti move eko na wo no mo akokofa eye rolling stock wo no mo mu kakra but eye potin yi a omo kan wasme ne bia na eben eye fire service wo no no adankura na etua fire service won mo no so na eko dan won mo no jedifo na edija ewo anu won mo no ene omo edan ni mu ankasa no omo nyina te amomo omo chiri nyina na omo se ade ba go kwa omo ya ne se that 31st market ya kuma ye kaye ya eye AM so mo chiri bu no mo this story building yi omo se ayare sabia ankasa krompo ewo ho omo se abanda do betwa mu koyi o apanfo nso ba omunya nwuri ye chiri hospital ni nyina atwegu yo metu dabe omunyi dwumaso ndia wo enti samu ba be chiri bia omu enso di akodi ana kese da asem no kwesi ponso na kontia yo dabe ne china empanifo bi sa no mo se bosumi mienu na omu de besi sa story building no ewie ekedi fo ne chese enye shi tamunsi ba ne tie ne se samu ba se na so kodie mo ma me sesi na menkwa ho ma so nkodi nkomo mra sesi ye ne ra Ebeneza Bikran KWAKU nkomo panyefo so nwoma da ne ra no an se no enti yenkoni yenkonkotie wono na wobetumi akyira asem no an kasemu se ne yesitie wo panyeka se ma adwoe yo wada ma bebe bia ya bonyomo ana you were about what a menka. You were Bikran what a menka. What are my wouldn't baby ye my ass baby I want a more iron who giddy bisa. More afraid aha afraid them. Edam yenim komo ana ya che samuke kam ho kakra ya cha se na nya asem keto makura na nyina na yasa bia ya motie no mempanyimfo kire se wo mo etumu na won mo tumu nso so wa ba bia mokwa kwotena no enya de amahunu wadaro ma wo mo dinka bo mokokko de di kan de to so mienu ana ne prensa so wo de abayi ana se asem no kura mo nche ya fe no mate ne mpanyinsemu a amamakeka mo hu yi ade pa ana ekoso oboye mu yo asem no kura ne se ankosuduma de se baabia yeyo emenipa na we no adan no eye wolumudin na daso wo me se nyom ne si ye de na so wolumudin na daso me kura baabia na me ye dwuma no yen so kura dan no
aban de ma ya na eyi mu adwuma na aban no agi ya wode ma AMFo me matem be se anye bi kura mfi aduonu mienu de menya enti no ekoba se won mo pese won be siesie dan no na nyame nko na me wo ho enipa nkura maako be sa henu ni aduonu mu enai yeni ayi wo mu yoni e wan chenchen eni e stuff woni ade nyina ye ka bo ma be se henu ni aduonu mu nai ena won mo se won pese edan no mo ye no foforo se de be nipa dom foforo so de betimi aba mu na won frɛ ye ne a won mo hye bosume baako se ye ntu an kyerɛ faako a won de yakɔ yɛnsesa yɛ nneɛma na sɛ watena obi dan mu mfie bɛyɛ sɛ aduanan kɔ binom akyere mu paa na prɛko pɛ wontu na mebɛsiesie dan na ma nipa foforɔ nso ɛnyɛ bi abɛyɛ mu adwuma na emu ɔyɛ kakra enti no yɛhwɛ ade to nipa ne ɔno ɛkɔ ɛsɛnka yɛbɛtena ase na yɛadwene asɛm ho bio nti yɛkɔ ɔno kɔ a yɛkɔtoro ɔpanin paa a ɔda ɔno ma no meyɔ no mefrɛ no KWAKU Aloti edin no ɔpanin KWAKU Aloti ama sɛ obɛtumi ahyia ne ma ɔsɛ ɔno abɛba na waba abɛhyia yɛn enti adeɛ kyeeɛ no ɔno so ɔne ne mpanimfoɔ ɔno mo baeɛ ɛne ɛmɛɛ nyɛ sɛ sɛ w'ani wɔn mo twee no ma ne kɔ dan no mu ɛkɔhu no sɛ dan koraa sɛ mehu no nyɛ saa ne teɛ nnipa wɔ mu ne ho bebree wɔn mo kyi mu nyinaa ahyia enti wɔn ahwɛ sɛ bosome baako na ɔde ama sɛ ɛno no ne nnipa no ntu mu na wɔnyɛ no foforɔ no a na kyerɛ sɛ de nti afei deɛ ɔtwe kwan anim ɔde n'ano na ka ɛyɛ sɛ nka January yaa yi a ɛtwa mu yi ɛbɛyɛ sɛ de na ɔtwe mmienu mu no ɛno ne ɛkyerɛ sɛ wama yɛ berɛ kakra nanso so ɛno koraa no so ankɔ krataa mu na ano kɛkɛ na ɔde ka ɛ nti yɛhwɛ anim no a na kyerɛ sɛ krataa a ɔde baa kane no a na ayɛ te sɛ agreement na ɛmu yi bɛde baa no yɛsɛ adeɛ a abayɛ ɔpanin di ama yɛn deɛ yɛntimi asɛm yi yɛntimi yɛnkɔ nkɔkyiri nkɔka ɔyɛ bi na ɔnhwɛ mu ɔnkyerɛ yɛ aseɛ na afei nso so ɔntu yɛ ho fo ansa na yɛn nso yɛ ogyina bi ayɛ so yɛde kɔma lɔya no ɔsi daabi asɛm wei deɛ sɛ moka sɛ mogyina ho deɛ a ɛmu nsɛm no mu odu nti agye sɛ kɔɔto nti ɛkɔ kɔɔto a deɛ di kan no mmerɛ a mode maa mo nsa ana baabi a ɔmo sɛ monkɔ koraa na bi a monkɔ mo ho adwaa kakra nsa na moabɛyɛ daa no so ɔmo ama mo bi ɛnna sɛ mokɔ nso so a biribiara ne hɔ a ɛkyerɛ sɛ moba a mo nsa bɛka no ɔgye sɛ mode yɛ ho nkrataa nna no nso deɛ meha no mentimi no ɔgye sɛ kɔɔto nti ɔde kɔmaa kɔɔto yɛatwe asɛm no ara firi last year September ɛkɔsi sɛ me ne ɔkasa yi ɛkɔ kɔɔto a mo sɛ nkrataa no a mo lɔya de baa no asɛm wɔ ho nti ɛne asɛm no yɛabɔdu na lɔya de krataa foforɔ aba ne mprɛnsa so mu afei deɛ lɔya krataa no a wɔde aba naano du adawuyaa yi wɔn mo ɛde nsɛm afoforɔ akɔma wɔn nso afei deɛ ne nkrataa a mabɔgu no afei deɛ ɛyɛ ready nti momfa mu ayɛ mmra nti kɔɔto ahyɛ May 28 a kyerɛ sɛ ɛbɛkyia aho afei deɛ yɛakɔ kɔɔto do ala adeɛ kyerɛ kra na ɛbaeɛ a obi abɛtwitwa anea ho a wɔhɔ no nyinaa fi nipadɔm a yɛde de telafoɔ wɔ hɔ na hɔ nso so esum ne ade yɛbɛtwitwa wayɛsi no na wɔn de sɛ adwuma yi yɛgu so a yɛdwene ho a yɛpɛ nipa korɔ no adeɛ kyerɛ bi ewu a afei de asa abɛgye store na ɛwɔ ɛdan n'anim no nyinaa yɛagye hɔ nyinaa yɛasa atwe anwea ne aboɔ aba abɛgu ano ne ano na kasa ne nya ho ɛba asa no na yɛn nkurɔfoɔ no ɛberɛ a wɔde ohun asɛm no na nnadwo kɔnkɔnkɔn na wɔn di saa adwuma no wɔn kɔtwitwa ho pictures ehu nipa a wɔdi saa adwuma. Ayi nti no
yɛde ho asɛm ɛkɔma yɛ lawyer ana yɛ lawyer no sɛ ade wei de asɛm de wei mu ɔden yɛsa ɛkɔ police station ɛkɔ report na police fo sɛ gye sɛ mokɔhu mo lawyer ma mo lawyer sɛ wɔnom na ɛyɛ a na kyerɛ sɛ yɛsɛ court ma wɔno mu gyaeɛ na bufu a na nipa dodo no bufu afuo no wɔn kɔ kɔsum baa no nyinaa agu wɔn ne nkyɛnse na gye baa no wɔn sum no nyinaa agu fam sɛ nipa kora odi sɛ adwuma sɛ asɛm no sɛ ɛyɛ asɛm no kora paa sɛ wɔnom a na ɛyɛ deɛ na ɛsɛ kɔn yɛ na ewia na n'adwa yɛ ada kɔnkɔnkɔn deɛ na so bɛdi sɛ adwuma deɛ na hwan ya enti yɛhwɛ yɛ ma nkorɔfoɔ atwa pictures ne yɛhu no owura na ɔyɛ saa deɛ wɔbɛtwitwa a wɔyɛ sene mu kanea no dum no ɔno ara na ɔsa akɔgyina hɔ ma a wɔde anwea ne aboɔ ɛne bɛn ɛho adwuma ɛsa bɛda hɔ enti asɛm a baayɛ no sɛ ɛne yɛ bɛkyerɛ sɛ seesei no sɛ mopɛ sɛ mutu yɛn koraa nyɛ saa kɔ na ɛde mɔpa tutu yɛ ebisɛ asɛm no sɛ sɛ wɔda court a yɛba abɛhyia May 28 nti adwene baayɛ no sɛ saa ne teɛ deɛ a ɛne yɛde asɛm no kɔ akɔdan abae ɛne sɛ nnɛ yɛsɔre a yɛdi kɔgyan ɛne yɛnyɛ asɛm ketewa yɛde baase mmienu apolisifoɔ ma yɛn kɔba wɔn ankasa na edi yɛn nim ana yɛde petition no ɛkɔ aban mu yɛde kɔ Jubilee House Flagstaff House nti wɔn kɔhyia yɛ baabi nkyɛn hɔ baabi ɛna wɔn a obi firi aban mu baayɛ a wɔbɛgye yɛ petition no ɛna wɔde kɔɔ yɛ sɛ ɛnkyɛn biara no wɔn mɛte yɛn kan wɔn kora wɔn de ase sɛ yɛanyɛ basabasa biara nam so nyɛ mɛ di anim no sɛ bɛmi asɔre panyin ne yɛ fie panyin ne nso adwuma no so ayɛ bi akyɛ ne nso wɔ mpanyinfoɔ bɛba ɛyɛ mpanyinfoɔ nti wɔn mo yɛ biribi a ɛnya bɛkasa kyerɛ wɔn nti enyi ne sɛ wɔn ni biara bɛba ne nso da mo ase sɛ wɔn nso ba bɛgye petition no nti yɛhwɛ wɔn nim sɛ ɛho mu yɛ no wɔn da bɛrɛ wɔn anim wɔ yia ɛne sɛ afei deɛ enyim yɛ a yɛ ba yɛ na asɛm no saa ne tie. Okay. Na yɛwura bɛnɛ wadaro ma nipa dodoɔ sɛn na adwane wɔn a yɛsɛ mu ntuo yi. Nipa yɛ yɛde wɔn gu krataa so a yɛde kɔ kɔ yɛ 254. Ahanu aduonum nan. Okay. Ahyɛseɛ no wɔn de kan no mo kan sɛ so wɔn yɛ nsiesie wɔ dwane mu wie a wɔn bɛ list mo like wɔn bɛ twerɛtwerɛ mu din na wie a saa ɛno deɛ sɛ nano na ɔde kae ana ne kasa agreement ɔde baeɛ no na yɛ sɛ bosumi anim ara ana sɛ mohu ne sɛ ne nyinaa no yɛ nano ɛno nti na ama mo anyea ntom ahyɛseɛ no se anim hɔ wɔn mu ni de nneɛma a wɔn ayɛ ne dwa no mu ne nsɛm a akɔ soɔ no ɛda na wɔn asi bi a yɛato ama nkurɔfoɔ agye aboɔden a nipa dodoɔ no ɛntumi nyina ne mu nti wɔn ani baa na kyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ naada adwe na ɔbɛdaadaa na wɔn agye ato ama nkurɔfoɔ enti ɛyɛ nipa sɛm paa ɛma mpanimfoɔ a yɛatrɛ mu yɛfiri kane makɔla ma wɔyɛ a yɛde wɔn aba wɔn ba ha nso so a ha nso ba bɛtu mu a wɔnkyerɛ baabi a wɔde wɔn kɔ ansa na wɔasi mu daa na awie wɔn yɛ agreement nso a ɛno nso wɔn nwie ɛne sɛ yɛatwe ne kɔɔto atwea afei deɛ ɛkɔ di akyire no sɛ ɛneɛ yɛbɛdum mu nkanea ne yɛatwe nneɛma gu sɛ yɛba abɛyɛ ɛnua animanim yia na sɛ da mo ni saa deɛ a ɛnna wɔn ana mo de akwatia ɛde firi dɛ ɛno wɔn ani bere na maa yɛde petition ɛkɔ abɛn mu. Anansɛm wɔ mo kɔɔ yɛ mpanyinfoɔ ka ne kyerɛ mo no mo ankasa mo de kɔ adwendwene mu no mo hu ne sɛ ɛbɛboa mo sɛdeɛ mo kɔɔ yɛ yɛgye mo nkrataa ne yɛ ka ne kyerɛ mo no. Yɛde yɛgye ne sɛ ɛnyɛ kɔduru abɛn mu no deɛ na wɔn ahyɛ yɛ bɔ no deɛ sɛ wɔn bɔ hyɛ no bɛdi so yɛn nyinaa sɛ aban no yɛde ya enti sɛ wo aban mu na sɛ sɛdeɛ yɛabɔ adwuma na nhwɛ nipa so na nipa no nso so adwuma a wɔyɛ no ɔkwan bi so wɔn ho bɛka mu a wosan sɛ wotumi dwene kɔ akyire sɛ na nipa dodoɔ yi a wɔn atena dan mu nsie duduri adɛn na mesu mu agu prɛko na mepɛ sɛ meyɛ adwuma na wɔn ba nso so sɛ deɛ na kyerɛ sɛ yɛwura bɛnɛ Obanyi kasiya wadaro ma jina sumri tiyawa bi mame na menko assembly hɔ nkɔdi nkɔmmɔ mmra sesiye yi yɛne Yɛwura Gilbert ɛkɔ akɔdi nkɔmmɔ wɔno kasa ɛde ma Accra Metropolitan Assembly wapanyi kasiya mu adwo o yeah ba Accra Metropolitan Assembly itia mutiefu na yɛtiefo nso gye oso wadaro ma yɛnim sɛ obra no esua enti yɛne nkɔmmɔ no tew na afei yɛnya wo wadaro mo
woko aye makola 31st December makolam adwom adworefo ma na mema wo mo honom na kasai wo mo kyerese no kwasam no se mo se won mo ntum firi ba bia won mo te adworefo no so do so ye pa na ba bia wo mo nkonkwo tena nso a enya de a motumi a kyerkyere mo dia ma wo mo asam no di kwota kone aba wo mo so ye kasai sika no mo de ye adwuma dodo no akora ya bosia bo na afa kora de mo kyeye a mo ba bedundum won mo nkan ya nipa wo bedundum kan ya ne ade ya nya de a wo mo animu menim assembly no anamotuo be na mutuo na asem yi etesai ankasa enu chi ne aba opunu yi. Thank you very much for opportunity to video. Now, before Meka abedu the dia young city, Meka say engagement with respect to assembly, market redevelopment, there a shot. Mayor Honorable Michael Papo allocating every sure say first and foremost obey their market women na more stores that particular area, especially low rise buildings, air commercial buildings, air assembly they are the still shy say this may expand their class of expansion on that Indian commodity more of the trading. But continue exploring and yet be taking into consideration before no more honor or more concern. I mean, mayor, I quite remember last year meeting DG students or any shop owners, Emma, as part of agreement, they were able to propose the big na assembly ne peso ya HRT January because of December ne niama tron sa niama no yema should be na at least in 6 months time no need to be here na in our commodity in January I ever checked with the some of the traders like I say shop owners and near my green. And no, as an assembly, you don't say during the meeting, all other avenues were provided because for to the extent there was even an MOU. Assembly, any shop owners, it's not say, in January, we do a there was a 10 around 10. The foreigner the assembly no eco concept. It end developing a property of the assembly. Traders. And let me use this opportunity to say some this is not the first time assembly any redevelopment. Or I had 2 shares. I expanded those 2 shares. And mechanisms are yet 2 women. Equally the same way. Yet we are to the extent there. They are occupying those shops now. Positions have been provided, and as I speak to you, immediately after that particular meeting, there was an album, and the media we can share that particular album with the media to see that the assembly, after process, in the American by January, the beginning you can say the assembly now for court. As an assembly, I just go and then represent the interest of the people. The court ruled, let's say, in favor of to move in and ensure there've been a lot of engagement, and for the traders, she says, a bit more mainly because what at times some misinformation, I had in buy. I buy try as much as possible to let people understand that the doors of the assembly is opened. Earlier on, there were rumors saying they were car park. There is only behind but
almost started demonstration. Immediately, Mayor Honorable Michael KWAKU moved in to engage them, invite them, to let them understand. Say, project now you can't say you know, and no who is share and you try but also their AKOSUA majority of Omo shops they are mainly third-party owners, real owners or into that. But as an assembly, we are showing the traders. Then share album, it comprise not only of more shops, it comprise of more perimeter, more tabletops. We take data of all of them after the main shops now. Provisions will be provided. Also, that kind of smaller stuff for there at the moment. The fact is they are aware of all these arrangements, but the issue is where are they moving to? Some of them feel moving away from maybe a extraction site, are there but as a city, safety. And I can tell you, in 2016, some 10 years back, same time in our minimum party, there was some construction via AKOSUA AGYEIWAAH provisions, it's a cool and nothing matter. And as a city, we don't want any such disaster. And we have to ensure that maybe I have to call the place of to prevent any form of but almost flights there, they need a place, especially more perimeters for as an assembly measures are being put in place to ensure that Mayor Honorable Michael KWAKU assembly is looking at some areas such as aside that even within the market, some of they have multiple shops in, and we are looking at ways that we can integrate all of them within the market. Now, at least there should be that feedback, that development. Because she say, the trend there say if property or the private person cost now, as an assembly, we want to ensure that the shop must be affordable to the state. The ordinary okay. As low as 500 and now, let me also say that in this instance, we've had the regional minister coming to ensure that you pass it, every look at together, we quite pleased for development, now into and control. Yaja wa mu okokora no yenim sene nyina no twa bewiem wa mo so sansasa kwa bana se dwadifo mayi na memei wo mo to wo mo a assembly no mo so mo beto mo yie pa wadaroma won mo nhwe mo anim enkosi brebai se won benya baabi pa na won mo so akwa akosua ye adwuma. Eti amen no ka say the assembly, we have the album of Omunina, that particular area. We are still in talk we move some of them in the hard part, but we are also looking at integrating some of them within the Mokola enclave. Okay. We expect the traders to, as we have been doing, engagement, and on why and we expect they come to the assembly because they may honorable Michael they don't always to be engagement there. Okay. Resistance, if there is any grievance, I think now I need to come together. Come see, it is for more good. They should bear with the assembly us together to see together, able together
Now, together with assembly, we look at ways that they be able to start and we all look at those things, not together. No, development now, especially the battle through the research agenda. No, to end it all, as part of market development, we share market. It's about, I think, 85-90% complete through the intervention of the president. Excellency Dr. Amani Mahama. So, so you began the CHEPA 24-hour market. So, we are also going to get our own areas have been marketed already. Indeed, very, very soon, we are very hopeful that all these discussions now is about congestion here. Our city assembly, and find ways to deal with them. And we are very hopeful and shy in the coming months, before the year will even end, we'll see more of these markets come up to accommodate more of the traders on business, any other event, central business district. You that's a Sawaja Brown Watch and some would actually be actually Yajonia. Yabasan Swabo Promoview. I was already a Gilbert and you know Ekasa, you know, Wakasa de Ma Accra Metropolitan Assembly. You're Ebenezer, what about Timenka? Yo, ye chasutia wano, minute in a bacope. As some assembly neka, you know, the top for a bomb, no, Mojana say. Oh, sir, and Libya or Yama Unia, I can put your mudia no and a bachelor. Naso Sia 1 year. No passing no and near me. A popo near Huna Casano. Yes, now I say, I can't Casabua as a book. Who I give you an episode, it's not nothing. A business, I didn't have penny for. And penny for more. I can't say you know you. Okay. A Sunday assembly na kan ya nonti wo de yam mo e brakakra sanse wo mo se wo mo e ba behwasa ne be ya munyina mo dodo ne mo mo ho ne nyina no wo betumi ahwe na o mapa bia pa e beboa mo nti yen hwe won mani mbratia wa bi mo hwe ba bia be kwa akodu ne so yenya asemi mu yenim se brepam wo no ye besan so ba na the assembly ni kan ya ba behwasa anyam bia no wo mo de se ayoyo a why Mensumedase pa, Mensumedase. I was young Kasa ye a ora Ebenezer, Bill crying on a one Kasa the major for man mema, one more macolajum and yet in cano. The assembly no aso man hoba, so Muguswa Daya, one Mutuana Monti, woman so and chain up a hot bite, Cassia bo in Yana Hotel, Nakasia Bonkaye and Tosso. No kwasem bani say ya na manfo bebre eyamo ahye won nanso afa ne adu session bi no ne ya na pam tai ka say one must say do not open this page until you are told to do so. Enti afa na we are told to do so. Hot bite ka say nto so e na ye de ma wo na ye free mo kola ne akwa akogina mu e wo konongo asante mantamu na asande e free konongo ba nya nikakora ya se nipa makoma konkono nine. One more call Gadam say, one more copper kakra di afedi akwa sem be den kura we di minimanka. Nia obri konfo wan yan wadro konfo na che yan wadro no. Ano na manfo bebre egusu a wono e kana sante achim central assembly e kan. Na nipa nkroin, one more call yes anu one more underground na konongo na nkasa no. Se kana yes onam kwan ho kura. Wu no se benkum ni fa nyina manfo dwiri wo pa ama manfo kura kasa hwe yi a. Lord kwan wan kasa mu no anam ho no kura no. Amanfo de na mase se dam ya wo mo etu lord kwan na se be hu no na lord kwan da kro enamo na kwan na bu agum na ne se ni pankru ya ko se wona kwa ko bibia ba bedi won mo ko ya voice won mo ko ya na che se wadwuma wo mo ko ye nyina atete agua prapansam eno nti
wɔn hyɛase wɔn wɔn gu so wɔn mompem kwa ha mofa hansia no wɔn te anse emia no de abresi nkyɛnkyɛn no na baako agye kokoro munyaa na saa na tie enya hwee saa na tie saa no afei wɔn hu yɛ na adwiri ama nipa maako nkono no wɔn mu nyinaa kra wɔn hyamna na sese me ne wɔkasa besi nnɛ ya wɔn aka ho na no na Asante Achim Central Municipal Nadmo Director Yewra Lambon Joseph one is ntwofo abonkomo and watch say no kra ne ayɛ tie ya ka bie wa ha no ɛyɛ saa na tie ɛgya wɔnom kwanso mu kwakope bibia ba bedi ɛne sɛ fofi antota no akodwade ho aba mu a akɔfa saa ha yi ɛde aba na wɔn kyerɛ sɛ wɔn gusu yɛ ne wɔn betumi bia ahwɛ sɛ nka wɔn betumi apɛ wɔnom a wɔasie hɔ no nyinaa ayi wɔn de apie nanso ɛho akɔyɛ de ne pa saa wɔhwɛ sɛ ne amana ne buo na wamo braces na wamo de hyehye nkyɛnkyɛn no ni nyina dwiridwire guo saa na kwan mbefa so bedurase ho no ɛno nko ayasɛm nanso anya hwe no wɔn gu so na admofo ɛyɛ ne betumi bia ne ɛwɔ akyire bia no wɔn de beto so mpaka se anim Swordro Circuit Court no akwa setena amwa hyese emrante kwa miensa bi anasentem na womudi ahurukasam ewo ma Ghana emuo no na wode se kan etwitwa wom ho ma video ebabeto abefontenten fidie no so no emumie no wom enkonkodem ba konso de wotwa sika botene ede ama no se ontwia na abusua omanfo no bakayi a na sentem na video bi ne na monchen so efri eye Swordro News Station one mo aye achemoda News Station na sa video no sam no se wo hwa wo se ba fem wo emrantie nke se enkodampo ana won wo ade nsekan wo matwetwe brantan yi bi pa ya wo mu gina kwan finfini ya wo mu twetwa wo mu ho we twa ten na wo so atwa ne yonko ten se wo hu se ne video ni siti abaka se nya Ghana ha na so Ghana ha ya ana sa ahomete sam no esiye eba na nkrofo ahyase tage Ghana Police Service mumra mu o na de aka kono ano oden sa achemoda awreho sam wanche se ekoso na ekobaresa no ampani ampane nuane ampa posifo mo ye ha amani pamiensa wokoso wo mu a ebra wo nsa eso wo mu no kura na mu mienu pra wo no pra no na no woden pa na ene nyame ayadom ama wodo mo kwa akogina court na nipa miensa ya yeka wo mo asemi aye George Ochre wono nya mfisha na duanan miensa Evans Adayele wono nya mfisha na duonu 20 years ana Joseph Nyaba enso nya mfisha no aduonu ensia wono kire mu ana se kodu a hoto de bo mo wo mo ayese wo mo atwe nsekan nioma wodo a edi awuo na won mo de gina kwan finfini badwam ni padomuo na wo mo de di ahurukasam awuo de to so mienu ayese wo mo ma hubua eba o man yade hye na won mo che sam potam ho no eno so ayade a etia Ghana ye mra ya yede ayadwuma na enipa miensa nyina no ebra wode kodu ebo wo mo no wo mo je wo mo fom so ato mo kire se anokwa de wo mo ye ni nyina no yade a na ensam fata na so abufuo hye so a ekoba no sese ya na betwa bonsam timi ba betawo mu na neoma ensam fata nko a ye de kwakopie mu afiase na wo ye nti wo mo sere court se court emfanche na so nyina mo no court se so wode becha aje se won makwa akosom Ghana ban abosome no dum yenu ayemponkodwuma ade aka ho enam so nti Evans Adayele no a wanya mfinsha na duonu no wono kwa akodem abosome no dum yenu na sa afeko no ayemponkodwuma ewie kira George Ochre wono na oye panyini no womuo na wanya mfinsha aduanan miensa no wono so bekwa akodem na wayemponkodwuma ade aka ho ana afenso kura apono de otwato no wono so court no ahye se enei sebra ye kasa krampro wo tua sika botene 6000 Ghana cedis na wono so atua ade ato wie kira enipa mi ensan so esan bond de ato wo se won beda suban padi yi a chese entia mra nyade krampro no wo mu se kan se na mo no mu a wo mu de wo mani ekwa akwa na nkamfanse wo makoma no aka wo mu so omumfa na akwa akofo hawo kese atumi ade apa na we no nyina no aye nuoma hodo a enei ekoso wo kota anam so amakoto wa hye se nipa mienu enkonkodem afenso so ba konso hweso obetue sika botena eba boa ama Ghana wo kyena biem eba yensen na ho ewo mayimu ye nyina koto ho na na koto ho nsam wo ho pa criminal trial na egusua konso me ne o kasa sabre na anompo na office of the special prosecutor o hye ankomo no ase na ja waje ne prosecutorial powers free ne nsem tina wonu hu se wo moto asabene so ana se na anum ho no a high court judge ya France Justice Eugene Nyantejadu
wɔtena adwamu no na ne nyina akɔyɛ asɛm kɛse a ɛwɔ nipa mienu bi a wɔn mo se GES for Ghana Education Service recruitment scam bi a wɔn mo aka ho asɛm dendenden no na papa yɛtena adwamu ɛde ho nsɛm koraa ba amɔntene na me ne wo kasa ya wɔn mo egu so ayɛ oral submission ɛwɔ ho sɛ asɛm we pa deɛ sɛnea prosecution ne kɔ ne defense ne kɔ no wɔn mo gye tum a enye yie nti no wɔn mo ɛsa akɔ court bio no ɛno na me ne wo kasa yi ɛsa akɔ court no na ɛna wɔn kɔ court a court a kyerɛ sɛ wɔtu asɛm no ɛde ahyɛda foforɔ nyame yɛ adom bosumi edi animeda yɛ to so edunwatwe 18th June 2026 yai ni nyina se wa twan Supreme Court ni determination e wa asam ne ho san nsɛm ne fa baabi wɔ hɔ a wɔn High Court no gya wɔn wa fotafota ho kɛkɛ wɔnti bi mfa ne gyina yɛsie ana sɛ ne nsensi ne bo ensi ho gyina yɛ koraa na na wɔn court no a court of legal battle ya wɔn mo kɔ battle wɔ hɔ pa na wɔn gusu we can put it to you. Now we are I dodge, I defense. Now we are objection, my lord. I've objection anywhere in our bemono. And PM Pedia John would transit in was okay. What will say? One waka, Amuno. I'm one who say, as I'm no cry that I know Mokayano. Appeal, Crampo Gusoya, AKOSUA. Now so, Baby family, one no, want to mean Kabi. Now so as I crowd what in the ruling, that was as I'm over to us and what can say. As I'm no, what I cabino. Niedi kan se wonni tumi se wo beka akosie no otwa Supreme Court gina esie e wo ho no eno ye baako afa ni etoso mienu e wo mo ne se e kwan krokro mpo e wo san ko mo fa so e hyehya wo mo niam nyina pepepe na won de ba ye fa se procedural channel na e wo so mo fa so de ba no won ya follow wo mo anya ne saa eno nti won de wo ka kire won wo mo nyina nko machi na wo san famra eno ye baako 2 wo no ba twen asɛm Supreme Court be kan dia fa so asɛm ne fa bi akwa Supreme Court ya amoka enti ne Supreme Court e be kan dia fa ho no ɛno ɛna court no obeginam na afi wode ne gina asi e dia ba no enti wɔkyɛse yɛ hwɛ animu hwiebe enkwasi bosome ne da bosome edi animu ya June bosome no ne da yɛ toso edu enwɔtwe na afi yɛ de ne aka nyina e de atoa so yɛ toa kase ne so e de ama wo sei awoso ye toa kase bono aso na ayo mama na mu samusa wokɔ asante achem north abato mpeso so omra hwebedwani a wogina mu de ma de hye won mo nyamfo kwame wo hene frempɔn wo banyi pa no jase escape airport won mo akyere no a ensensema wodo ye afoforo no anya de a aba betodwa enne anase kyena na mra hwebedwafo krampo guso da ya wo mo aye won ma famu de se ne ba ye a wo mo ni betumi ehunumuo na fe enkomotwetwe bia da ye wo no e wo se wo mu die fa sasem no ho no e betumi esipina sita na asam ne ba re panyifo pi no na akasa de afa ho e mu kyerɛ sɛ nke betumi kura no a wo man no kwan ye fa so a yeto aba na yekɔ vet ne ade no enka yensan so nhwɛ mu biem sanse ye wo panyifo ne nipa bi no wonom kura no a yenhyɛ da nye wo mu hwehwɛ mu bia saa ɛso wo free party ya na sɛ bi ya na sɛ ne mfi a wodie ni sɛ bio babia wa ye adwuma akwakodu nti wɔyɛ sɛ wɔkɔ akɔgyina kwankyɛn koraa ne yama no kwan sɛ wɔnkɔ anasɛ party ne yi no ano yɛsɛ yɛnto abama no saa nneɛma no ka ho bi na ɛha ya weka wampra wodoɔ nan ne a yɛkyerɛ m nahyɛ badwani a wɔte akonya soɔ ɛnam so nti mpanyimfoɔ nkeka wɔn ho na wɔnhwɛ sɛ wɔbɛtu anamo ade afa ho aka ho bi ama ɔman yɛde hyɛ wɔn ho asante akyem north abatoɔ ɛmpɛsoa so ade adasɔdeɛ ato Ghana mpanyimfoɔ anim wɔn sɛ asɛm no kɔba ne sɛ yie no ɛha wɔn yie papaapa na ha wɔn no nyɛ sɛ bi a nyine ya kyene ntia na mmom no ade anim guase kase na ebre wo mo afai efa ne mpuntunwuma ho no enam se wo mo mra so bedani ni ho nti no ama mpuntunwuma ya bo wo mo se de Johnson abo akokosan se anya hwe kura ne yewura kwa me wo hene frempon wo ho no mo a wo betumi aba abasra ne manfo kakra wo obisa wo mo mapom din mu ewie kira enuoma bi yehia se fata se wo mo sa betumi aka no eno so de hye ne betumi anya na saa mo ma yenti ebra wo mo ne so mpaka se edi nkomo no wo mo nsamu bi a omukan ina ya mabo MP ni rodu suna meti adwuma kwa ye hu ye ho ano ono ana ka obobo yan kanka ne emrewa no afi bia so a ma de ble ma kokokora bo che ma munye so a mejina ha tie adwuma na meye idina mda to so okay barber shop eno ana ka bo amia mja so nya gya ka koma ene ya china ina me bo ase aban slow tumna bo na free okay no mbla no bo ayen ya sa dia ye hene kwada foma nche ye be na yi ka ho be na ma se be bo ayen ya sa dia mesu gudjem
Simply for the Mumbai, that's okay. In my no winning Binti Abasa, Binti Abasa. We will be a Yamuye or Boat Mamufoni Bebre. Empo acquire or your cry or Yemi, so our quite factories our promises over businesses in on Yemi, and they say, I have to say, Yachano. They say, you. Yeah, they say on a boy and a crack schools are or Tonkunya, and Mamo, or to check books or Bobo and Colano, no question away. Acquiring in our AKOSUA AGYEIWAAH, our own year. They say I actually did or say, the best end this abine so one way. Not a son or queen in our Penia, nay, will be crossing a Juma Kuranidina, that's all. Ain't he, sir, a barren one shot, Nana Nichina Yada, you are quite from Powan, Guinua, as some Cassia not to share was and say at Chim North and Pesuano. Nan watching the president member your honor, a yon moyan for ye, engineer Frank, Jenfi, what I should cry at was to see. The manufacturer say air affect Asante Achimana because any member of her MP the step nebo, a bit to say dance and senior. Sunday no kwasi adana empima machines ebe pia bola no two bola no ifu gansa eho enso edema ye etinye no bebre na MP busu a wo ye nkwala utua mu school fees emo a wo de boa enkrofo omo a wo mi bi eni nko nti Asante Achim finance ni de yan I was your way engineer Frank Jenfi, where president member. I was Asante Achim North Abato Empesoso. And then I'm for any because they say Kraman Puntujuma. Yeah, I'm up a crown. About I'm Sunny Jones Abako. 3 days if I MP Kwaya my Odin Puntujuma in a Adeko. Nano and I'm so am a president at the National House of Chiefs. Oja ya OJB. Obahine ya also Anyaso. One on the say what you say. One was I for. Womu hia omu to me back. Abaya ambassador be twa kwantom wade afọ mochi. Adwo to me e de afi omu se na na hemfo. Eno nti won de woka e de atira hemfo se. Womu e from the House of Chiefs a ahemfo bedwa no a e wo man Ghana mu ha se no. Womu nya wo won pa na womu fa womu to me emfa ema won. Na dwumadi e bi ase a pani ogina se na wokasa e na wode nsem wo nyina tu dwa na sa bre no. Na penifo bebre ena na wasie na penia no wasie baako eye penia wono enada asoya ahensam ene honko bo nyina so ya afere chei wono eye brashere dwane wo fenso no fa bato mpesu aso wono ejina simpie ni apaso ya wotietie nsem ni nyina no woti woje wo ya ojebi na nsem nyina awie ye no wo ka se ka ho Emraship Jemba Sunkwa She Ahimfo Amamre Ene Esoma ye mandate ni bi say ye be engage in inquiry dey happen for those sectors no na say bia ye wo adwunkyire bia esi esusu ho wo mrahye bedwama yaye enti emne no ye ba National House of Chiefs na so ene omo bedi enkuta ho ehu enioma ekoso ha emu kwan a omo fa so na ye nso ye fa so a ebeboa ama impuntu aba ahensem ebisempempi ye say ahensem ya nhweni a ebi kwa eti to the point say etimi de ntokwaba emebi mu nto ehwe omo nkwa tine no ye ni age say ye ne National House of Chiefs abehia na ya ye nkuta ho na omo akye nneoma bi a eha omo we aye Oromanyamfo Frederick Chei ana yetene nkano na we ye pe ana omahina obremasi kuma odafo kwa bedu wono ade kakra to so ana wo chese no kura sani empanifo abaye wo mo niam a wo mo ye nyina no wo mo ni age na emu wo mo de hiade na de titru pa na allowance no ya wo mo na mra that we are 18 members who meet here from time to time. So we calculate 300 for president, number of days, 250 for my vice, other members 200. Now, TNT, then you know, we ensure you tax, yes, you tax 300, we tax from ABB. Now, no, just say independent, I tax. All we are saying is that, and no, you bring your budgetary allocation. Yeah, Kasa, anybody determine say, you this our priority, and also educating of then one was said, Obi Abesama, I just saw no be place cancer, and sign away the Nasa. A better than a only Sicano, this is Sina, or to me, appreciate the humans on what I just. So this is what we are looking. Asamna na nakano. We Bremasi kuma ohinpo proya or therefore kwabwadu. Wono na ekasa ye. Na manebo nyina no. Ya manebo ni elder Alex. Come read. Na sesa de breye.
Also for ya washa ma nkoda ne asetena mu yedie won nsam so enso so ene ema ne nkoda adi enkomo bi na wapanyin pa ne nsam wa woka nyina no ayese ebre na wiadu sa yetumi aye nkyerɛkyerɛ mapa edefa nkoda ekwan ye befa so ebetumi abo wo mo ban ye papa sanse wo mo ban bo ho hia sane titiru afa no apomden ene ho nsansemu na ebra woni monyamfo no wokasa no na yamane boni na opon kyekyeku ebutu ho a wotwe bi edebro yensi. No family should have to lose or choose between healthcare and survival. I therefore encourage all residents, particularly vulnerable people, older persons, pregnant women, persons with disabilities, and low-income households to take advantage of the free health insurance registration exercise taking place alongside the dialogue. Let us ensure that every eligible person is enrolled and protected. My brothers and sisters, social protection is not charity. It is an investment in human dignity, social stability, and national development. A society that protects its vulnerable people becomes stronger, safer, and more prosperous for everyone. As your member of parliament, I remain committed to advocating for interventions that respond to the needs of all. As minister, I remain committed to ensuring that government policies and programs reach the people who need them most. The government alone cannot do everything. Building resilient communities requires. I was your way a year when Monyamfo Agnes Namumola and was so for Washama and Kodania Setinamu Yedia so na Crow, one Wankasan and Peswaso and now dear Semiko to Jar, Yamana Boni Nana or Ponchicheku, or to be at the brain. Yet was so near Kupim or Mampani John Dramani Mahama Nakachi. Mampani to just say Enchibia na. Tamale Teaching Hospital Benya Cardio Center for Frokra. We sham ya ensukra enkanda. Na mampane di sanse mbo nyina tudwa no. Na ensemwa ehia ne pa sanse na niampanifo bia ba ne nchen ne wona mo bon komo no ahwere se ne nema nyina abeko e no de nsem mbo nyina tudwa no. And watch say wa Deputy Minister for Local Government, Chieftaincy and Religious Affairs. Yera Ahmed Ibrahim wa director say won kwana animanimu ye ni e won na ahwe ye ne ye no ni ahwe ye nkumankuma ne wo ma aka ni nyina ne all the agencies e kabie wo mu wo be ya me na ye amasa aka de yi etimi aba mu e Tamale Teaching Hospital no etimi aba mampani mahama ne nsebni. Welcome your commitments in the area of project monitoring, social mobilization, educational advocacy, conflict prevention, environmental protection, and community accountability. Indeed, just yesterday, Cabinet was meeting to consider government's response to the Constitutional Review Committee report. We didn't get to the aspect of chieftaincy, but I'm anxious to see what amendments have been put there, because before the whole process started, I had advocated that the National House of Chiefs should make representation so that it will be captured in the amendments to the Constitution to give chiefs a greater role in terms of local administration. And so this your presentation is very timely. It will guide Cabinet when we look at the Constitutional Review Implementation Committee report. Your proposals for joint monitoring of development projects is particularly important. One of the greatest frustrations of our people is the gap between projects that are announced and projects that are completed. Between Mampani Mahama Ogusu Kasanu anu wache so saadi ya wamukwa akoye kura na ebetimi aboa pa ama special self care sani ekwan abedantamu ekwan adantamu kwa chempo Gulf of Guinea no ene asase na wopese wo ya anu eti wo twansam so e de atoso obi abetimi afa poso e de ya bibia sana scenario netie aha na mo mnyese bia wo de zamzo okoto poso wopese wo kire se gap dantam pa nanso kwan a wo afa so a wo babreje gap no ere no Ogusu awoye. We also, as Your Royal Highness mentioned, are building a new cardio center in the Tamale Teaching Hospital. In the whole of the 5 northern regions, there is no cardio center. And so any persons who had strokes or heart attacks or any cardiac incidents had to either come to Kumasi or Accra for treatment at great cost to themselves and their family. And so we're citing a new cardio center in Tamale so that it will serve the entire 5 northern regions for people who have cardiovascular diseases. We also, as Your Royal Highness mentioned, are building a new cardio center.
we Ghana Mampani Yohani Kwame Dramani Mahama. I will say you to and some no as so. Abandon a pencil no and a Ghana pine the woman who don't my mefa. One more ayan say no ayan femian son. Nana is sharing in an about no I say. Ghana Adasia and Hobato one fee. Yankasa ya paya one ya cinema. A cabubro edru yeno and cabot to me I am a former so ya sanka cranka crana fee. One must share Adam or may anqua. One was so Adam a woman femian sans no et me a juma and may reach aban free soa aba for baba to so ye no aye NDC aban na eno na ene ya yaka sei aban no ade aba e trose anamotu no wo mne IMF ko na afedie wo metumi aka se wo mne IMF ani hwiye biom tintontan ejese no Ghana no ankasa ne ye befra dumu akwado mu enhyehyɛ frenchem ya edruma bia na IMF de sika botene e ba ma Ghana wo mde bata ho so menye we ye ntwa de we mu ene sa ne manuoma na afedie kwan ne tene se Ghana for yankase betumi aye nneoma ama no yeye wo se wo hwa aban no hya se se wo ne hyema pakrampu egu akwan mu no ama ene ye sidi na hoto no ekosoro ye pa afenso so no wo hwa inflation no so a nneoma ye hu se nneoma bo no ye se ne bo no kwa na ekofom ama ye ho etumi to ye sidi no ahode ne pagya ene pagya enti kire se Ghana for anase Ghana ban ebo no ho so na wo hwa se wo man na ankase ya hoode fa ne sikasemu ye dwede mu nsam ene yakwo mabosem no wo hwa no wogina so a enyo betumi akoyi di amai wa bra yenkonko dan IMF ansa na wo man ne yedidi enti wo mudu ni mpefese nkakra Ghana beye yotom enti Ghana for ye ko ne ye ko nhira ye nhira mampanyi ye rojonto mani mama sanso no so baby enti yampere no na wapanyi pa ye wono akasare ma Ghana ban eye Ra Felix Ofosu kwache wono anakrata ya epie dwano ne nsa ehyase a wo chosa fedie Ghana ya woro yensa kora na ye hwe no mu kwan se free na de kroya no enhyehyɛ pa bedu oman wonim na de aban ne pese wode Ghana kodu no yetumi aduru ho ama no wayiyi afe yemra mu amanyase mu kakra na amanyase mu no NDC wo mo na wo mo di aban sabiri ya onimanyafo na sa pani a oda no ewa aban mu eya Yohane Kwame Dramani Mahama na wono na monyo kuyi wo mo na ekase wo mo kire se wo mo headquarters no a ewanka ha ya no adabraka de no ai wo mo se nyame ya adom a do ye wo mo be declaration bi na declaration ba ya no wo mo mfra no NDC headquarters sa bio wo mo se ye fra no Rollins House wo mo de mampani Rollins kan mampani a wanya no ba bi ko nyame fa na currency boko wo mo de din da to so sansa wo no ne kofar bai ene NDC amonyokuo no enti se wa free mu a na ba bia busia fie wo no enso am de to no na be bia eye fine na bra wo mo yes announcement we nyina no na wo ma friends and jofo no mu fa no abedru na enso na no opon teku dwumade bi de na kodu ba bi nti wo yes wo mo ntwa ne kakra no kure ononyamfo fifi amekwete onya abotre atwan ya kosi se opon teku national and international reporter bae ene wo kasa ase also paying glowing tribute to the founder of the National Democratic and the first president of the Fourth Republic under the 1992 Constitution, His Excellency President Jerry John Rawlings, or as we call him during the days of the revolution, the champion jockey. His courage, patriotism, commitment to probity and accountability, to sacrifice, to patriotism, to selflessness are immense contributions to Ghana's democratic development. Indeed, will remain deeply etched in the history of our dear nation. President Rawlings devoted his life to the empowerment of ordinary Ghanaians, the strengthening of democratic governance, and the pursuit of true social, constantly place the people before himself. Never reached a stage where he thought it was about himself. It was always about power belongs to the people. And that is the call we make again today to every single one, from the very top all the way to the base. Let's never forget that what makes a difference is our capacity to always remember that it's not about ourselves, it's always about the people. And always placing those people at the very forefront of what we do, because the empowerment of one people. We church for planning chief scribe Adema NDC amonyoko no yera fifi fiave kwete na wakasa we yepe ana comrade Akogan wono so de kakra ka ho akirekire senti a omusi gina yesa anisuade hu anamontu a wombetu afa ho ene ne da chimpo ne papa mu emfaso a ede bebra amonyoko no ni nyina comrade Akogan kirekire musi
ena ema yede no koto efiase June 4th of June ye be buan kum for e buan kum fanisa the couple kunu on that day inti June 4th eye eda soldier for JJ Rollins edina ye agi omuti se omunim hubi omoso omosore ye mama ne na ne se omontenasi ema abranti a oji omono yenko kunu enunti omosore agi Rollins on the 4th of June and no so a da edina so editu abai ekuye na NDC ye nyema bebrea ye adase ye nyema ye gina so no do na esi e wo month of enunti NDC June no de ye friend no NDC month inti ene 15 May na so na abo etiefo nyina na se dato centrefo nyina edi se dumedie eda yenim in the month of June no ebe start and as a share on the 4th na yede June 4th no ebeko banda ewo bono region na answer na June 4th ni June 10 eso eye eda yede esiwa yede lectures na yede kire Ghana for intankani mekunu June wey comrade akogan ana obomodin gibre chire nsem ye mu enti wakan ya akura kwasi se nyame adom a me birthday no 10 June won bomodin abodwa data won ba fo no NDC day oh enti Obrempong's birthday will be NDC day no mo dey send this anyonyam say wo mo aba anya 34 years e man Ghana mu na awode amamu papa democracy kan ma menka bi adwuma na bibia atumi aye fine we akogan eno achikura no KDS day so beto ala so 19th June aba no so kura atimi akona nimu a enko si 22nd June no na fe party no wo mo fe bibia e no mbe commemorative founders day na bibia atumi aye fine eno wo mo de beto his excellency president Jerry John Rollins Rollins Junior Jesus wo mo de beto no say adabra kafie no e fa no Rollins house we na no point cheku anu am de san komo nyina so ma no what bite kasi abo free SOMPA 106.5 Accra medima for ba center nie Dr. Time with us was stroke sisi yade diabetes anase prostate issue aye medima for ba center dom na ekwo na won mo enhwe 0244774282 0244774282 Pepsodent cavity fighter toothpaste nie ayema wo sempa chirina no pa chirina numere wose do that too wo chirina no pa numere na wo sa de so na baby akoyi ediama ho hwese wo beko adwama so okona obisa wonsa ebeka bi time herba mechani yetemoso ani ya sorry wo baba time no was her malaria fever ebeko wonu mato wontwe ni di waposo yoja aye time herba mecha wo kom ya wodo ayeton abibidura wonsa ebeka bi amasa frame 0244 417 669 0244 417 and empanyfo any enkomo ye jan reso ye tire ye ba kwa mono ni Dr. Tamu Dasunio Bunu region fwe Ataji wasi enemate denne Midima for Herbal Center Dr. Tamu Daso wadi ni mobile clinic no Abesi Bunu region Momantemu hope Yedem Yadiye bieni wa ehinta Dr. Tamu Daso Yadiye bieni wa Dr. Tamu Dasunti minti Jisen ye wo anadye yesiye no Ghana fwe Dr. Tamu Daso babe pie Bunu region Mwisha nisuo yese bebiyum Yami aduma 25th May ye was Sunyani Technical University Auditorium eye dwada ena domanso ebenada 26th May e was St. Francis Church any big days ena di hwanimu ena brekumunso Trinity Presby Church eye 27th May 2026 Entibunu region modia no Dr. Tamu Daso yare bia wadi ni mfidie ni nyina eba obeye lab ni etwa scan ni afa ye de time to yare no so momfa ne ye wabubuo wona wani efra ukotoje sisi yare pressure HIV yare bia fabra na Dr. Tamu Daso edru region die na eye aryare sankoa enti Femidima for Herbal Center enwo 0244774282 ana 0500727215 Dr. Dujemfi ama yaresa aye easy
prevent cavity protection. For 10 times stronger. This advert is FDA approved. SOMPA TV, Emma Aketiapa. No kwasempa Emma Aketiapa. Afi ya densam no kwa kovie ewo amanone. Na wa amanone nsemu no baabi agya sesi France. Baabi adamfo pa radio ewo no a wo mutie endenden no eho na yegyina sabre ye. Na asema ya tie free wo ba no nya nika kora sa akoda bia wono wanya mfinhia no edu enumpe 15 years nipa bia bonitu okunu ya ewo wanya asem kuma na prosecutors kyerese away ya friend drag war say ni bone won to kwa na de sa de ekoba ya ama akoda yi wono abonitu okunu ama akoda ba akokora no so nya mfinhia dumiensa 30 years sani wo mo plan platro no enye plaketo na we esi ba bia na de da you no obobo no ba bia fe ho Nantes obi kura kana Nantes wo City of Nantes ewana ne mfafrem wono awo na asemisi no chese wono mo a ekodi se nyambransem no na wo mo hyehyehye bara clips a wo mo akatakata wo manim na automatic weapons na kitakita wo mo a wo mo de ko sansem hunu sabe ekwa kodi se adwuma we sei no na ultimo se baby anu mo nam no interior minister Laurent Nunes ne mfafrem wa na wo mo kwanya sa nyambransem na akoda 13 years wo mo pra no ama me no ka se nyase akodo to so miensa kura de se ne wo mo pra no pra kro no enya sem kuma na we Nunes na wo mo kaka ne nyina abo mo kama wo mo tam de ma yense asemi ba yenti ya ne prosecutor friend Antoine Leroy ebo nkomo ana se ya no kure wo mo shutu nipa miensa na nipa miensa wo mo ebo mutuo no baako de woto ya na mo nsia do ho amaje se ne nsuro kura epiepie ya na enya asem kuma na so sesi abi no ka say public prosecutor agye asem no Ghana hanka special prosecutor wagye asem no so mdenden ya wo hwe se bibia betimi akwankan akoda nya 15 years no wono ane maame a friend say Paula wa so asem no se Nantes fo nim na wo ma anya asem ni ye wono wampa de wombetwe ahye pa ono wombatwe ahye pa besia woso ne yegyina yadan sam no nyina esi ana no mra yi yamfaseda Pepsodent cavity toothpaste afei time herbal mixture medima for herbal center Dr. Time da so yamfaseda wono madawroma ene yebetena se yebekenkan semi edema wo yene yamone edi ahia ena no mra yi no eyeme AKOSUA AGYEIWAAH KODIE boaten mene ODOMANKOMA chiame OBREMPONG-NANA SOMPA FM KWAKU AMPOMAH